Aba all indications, intents and purposes ɛda directed to Kennedy Akompreko Agyapong, but ma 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 mahu sɛ the Kennedy team adwa na wɔn sɛ Samira Bawumia ɛwɔ kurom ha no asɛ otutu Kennedy afu ase basa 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 basa. One of the team members ɛde ma Kennedy Akompreko Agyapong ɛyɛ mmea me nua Mazi. Ɔno na ɛyɛ the chairman ɛde ma Executive Car Dealers Association ɛwɔ Asante Region, one of the staunch members, supporters of the NPP. Mazi, biribi abɔkɔ deɛ? Me nua, Nyame adom, Nyame ne yɛ adwuma yie. Biribi abɔkɔ yɛ ho yɛ paa, na mo nso ɛ? Adom. Bɛɛ three, 2, 3 weeks ni na Ken ɛbɛyɛ showdown wɔ Kumase. Ɔkɔɔ yie a Dr. Bawumia bɛfa ha, ne yere ɛwɔ kurom ha. In fact, kame akɔyɛ sɛ adwuma a Ken bɛyɛ nyinaa ɛma me abɛtutu Ken afu ase a who ɛma the point in time ate sɛ mu bi kora the Ken team are raising concerns about say they are being attacked in terms of communication a yɛ maame Samira ɛkasa. But before that, yɛnhwɛ so far Ken campaign kɔ sɛn? Yo, me nua Kofi, mi da ase. Ma me nkyia Akoma FM atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa, na me nkyia Santema nyinaa, na me nkyia NPP ɔso kɛse ama ekuo nyinaa. Kofi, na me nkyia bia incoming President Honourable Akompreko Kennedy Ɔhene Agyapong. Kofi, bi campaign biribiara ɛkɔ bɔkɔɔ, biribiara ɛkɔ bɔkɔɔ. Na Kofi, wɔn sɛ mɛ adeɛ a na ɛmu dade sɛ asɛm a nipa ɛka nyinaa, sɛbi o sɛbi, Ghanafoɔ ɔmo nti India, ɔmo nti Mali, ɔmo nti Senegal, Ghana ha yɛ na ɔmo yɛ dɛ ɔmo teɛ. Eti deɛ ɔmo ka no ne deɛ kɛn ka no, obi ehu deɛ ɔwɔ no korɛ ne boa aha. Nti ɛnu deɛ Ghanafoɔ na ɛbɛgye ɛdi yɛ wɔn sɛ dabi areba wɔ radio yi so asɔ wofra sam kan sɛ ɛyɛ funkurom adeɛ na ɛɛ abɛtɔ hɔ. Eti mɛ yɛ nya adeɛ a ɛtena bonkum wini a na ohia nifa, nifa nso ɔma nifa, nifa nso wini a ofe bonkum ɔso ɔma adeɛ bɛ nsira kasatia ne kasatwitwe bi a yɛ akɔ so. Nti no tumi dabi adeɛ a yɛ abɛsɛ sɛ yɛma nkabɔ mu yɛ dɛ ɛmra nkabɔ mu no ba na biribi abɛtumi ayɛ, because aka 2 weeks wɔde ato aba no. Yɛto aba no wia, yɛ nyinaa sɛ yɛ NPP foɔ ba wɔn pɛ sɛ yɛto aba no wia sɛ yɛ nyinaa sɛ yɛ NPP foɔ deɛ a, Kofi, ɛna edwa ahomasoɔ kasatwitwe yɛ yɛka bi ahyɛ wokɔ ha yɛbɛyɛ ose wokɔ ha. Kofi, NPP saa deɛ ɛbaa mu dabɛn, ɛbaa mu dabɛn. Kofi, tiri mibusa wɔn o, eti 2016 elections no na saa nkurɔfoɔ wɔ mu n'omu ni party no mu anaa na ɛne NDC foɔ wɔkɔ hyia ne mmarima ni ha o, ne nipa tumi nkasa o. Ɛne yɛ saa nkurɔfoɔ no ɛna ɔmo firi hɛn fa simu because wɔn nyɛ bia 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 wie. Eti ɛntoa so saa, never, never, never again. Besi ɔsoro bɛkasa, ɔsoro bɛkasa. Hɛ, ɔnabɔ kɛn ɛyɛ Nyankopɔn na ɛyi na ɔde ne ba o. Kanyafo yɛ Nyankopɔn ɛna ɛde ne ba pɛrɛ ɔmo kasa sɛ Bible si enipa wayɛ yɛdeɛ so no ayɛ yɛdeɛ o papa yɛ ɛdu bɛdu mpanimfoɔ anim o tene ɛna ɔno kuredie ɛbɛwɔ kwan ato anim. Kanyafo saa de ma na abɔ kwan ato anim wada aseɛ ɛna na koko duro na ɔka no kuredi. Ghana ni biara ho a, Kofi, kɔ kurom, kɔ dwam, kɔ Central Market, kɔ Kejetia na sɛ mepake kaa bɛɛ 5 days ɛna nte fam ɛfa kaa mefa taxi fa trɔtrɔ maa ho sɛ ne trɔtrɔ nsɛsiafo a mehwɛ zi ki asɛm a obiara twe ma no wɔ fam da. Ɛy, eti party mpanyinfoɔ no tí wɔn ni Ghana ha anase wɔn ani hu akyiri ba nka ma wɔn nte ɛyɛ nneɛma mmienu. Ghana fo nso wɔn hia kere yapɔn tí mo nfa no mmra ne yɛn to bɔ ma mo. Mo si daabi, mo pɛ deɛ party foɔ mo pɛ no, mo nfa de party foɔ no pɛ ne na Ghana foɔ so nkyɛn deɛ ɔmo so adwene bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ wɔn mo. Ɛyɛ simple ti o. Afɛ deɛ ɛsɛm kɛse kɛse gu wɔn abo kee so saa na tɔmɔ na ɔkɛ mma mo no ɛkó mo ntɔkwa mo no deɛ mo si na ɔyɛ hero wada sɛ ɛnneɛma nkɔ kyerɛ kyɛn soro kere Japan ɛno ɛnto ɔbɔ o. Ghana foɔ ɔhwɛ nipa na koma pa ɛdɛ ɛdɛ n'adwene mu ne nim deɛ ɔwɔ adwuma yɛ ɔno no wɔsi ɛ ɛ ɛ taa sɛbi from four liver wɔsi bi akireti adwuma fɔ nipa over 7,000. Ɛnna yɛhwɛ ɛne mu a mo sɛ bi doctors, professors ne lawyers na mo tumi nkireti civil job ɛfɔ ma party ni bi sɛ wɔnyɛ bi no ɛne ka ne bi sɛ wɔnyɛ bi no. Ghana foɔ hwɛ na ɛde ne nyinaa ɛkɔ bɛ si delegates so. Ɛna yɛsrɛ wɔn pɔ ɔmo akyerɛ sɛ aba no ɛbɛ sɛ ɛde 2 weeks pɛpɛɛpɛ ne yɛto aba no. Yɛsrɛ wɔn mo ma wɔn ma wɔn chairman bi ma wɔn ma wɔn MP bi ma Mo a mo mo ayi yɛ ka ne sɛ wɔn de si yi bi ɛnhwɛ dɔno na nya no ho ɛnyina ɔkyenkyere sɛ kɔkɔto fam a wei daabi. Ɔnabɔ kina yɛ wɔko police station foɔ grassroots foɔ mo ntɔkwa ama mo mo abɛlɛsie mo ne ne sum bom. Ɛnna mo nso mo nkyerɛ sɛ yes, sɛ party no pɔde mu bi ɛsɔre na sɛ mmea ɔka bi de ma yɛ delegates ne fɔmfoɔ na mmea sɛ eduru a yɛsɛ bɛhyɛ animuonyam na mo na ɔnabɔ kee so ase sɛ delegates ɔnabɔ kee na aboa ama mo ba bɛdi buro yɛ yie, because ɛyɛ ɔno ɔsɔre gyina yɛ sɛ ɔba a aka wɔn siri kwaku bɛfa bi mmerɛ o. Ɛso wɔte bi ayɛ atɔ pressure ama ɛsi yɛ brɛ mo 5,000, mo kɔ yɛ yɛ bili mu mo kɔ yɛ kɔ ama 10,000. Eti papa no sɛ sika no deɛ maa mo nyi na mo nyi ɛyɛ mo mo dwuma yɛ a mo yɛ de bu afa akyi na yɛ ahwɛ mo no, ɛna ɔno no ɛna wɔn ɔbɛ ti gyina mu sɛ bɛrima baabo yɛ de sɛ sika no brɛ mo maa o gyi wia hɛ wobɛtumi afɔ so odwan gyina kɔ nsuo mu o. Kofi maa tumi fɔ so sɛ hyehyɛ a wɔyɛ dɛ wɔnom wokɔgyina police station hɔnom a wo nko a na wogyina hɔnom wɔbɛma ɔnam oke na ɔmmra na woabu no na adwuma no bi yɛ wo ba wo fa ase wo nua adwuma ba police ba immigration ma wonya bi no a party mpanimfoɔ na wɔdi anim deɛ wɔn fa de ma wɔn abusuafoɔ, wɔn yere, wɔn ma wɔn girlfriends, wɔn nanfofoɔ ɛdɔɔgo mo ɛyɛ ka no sɛ delegates no saa ntɔkwa na ɔnabɔ kee ma bɛkɔma mo ɛna wɔbɛrɛ aboa ma obi ne bi ayɛ dɛ ayɛ, because sɛbi Kofi mpanimfoɔ si de wɔapotɔ ma no ase no okyi sɛ wɔde bom na Kofi wɔn nti a wɔn ntie ne yie obi nkira Japan etu wotumi nkira Japan no ntum ɛna wotumi nso nsisi no sɛ ɔno na nsisi hɔ a mɛnyɛ wɔn sɛ wosisi no saa bo yi mo plan saa mo plan nyinaa dɛrɛ nim wɔn mo na da wɔn na yɛn wɔn ɛba. No ba masi mi bo o adɛ hwan na esisi obi asɛ mo taa ka wo. Wúlò Kofi, Kofi agbɔsɛ de mi wura yɛn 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 fo bɛ sɛ yɛn nya sɛ wɔn de nipa ɛkɔ aburokyire akɔkɔ fa ayi ɛɛ ɛka ne sɛ ɔmɔ ɔmɔ awuo di ne ade. Kofi ɛɛ ɛɛ ɛnipa kɔ na ɔhyɛ adwuma no ɛyɛ sika na ɔpɛ ɔtumi ɔtumi ntura.